Order for a tea for an hour for shame and necessary at Dafufro. Now, therefore, matrasi, where the many auditions will come. Now, many would the bambos home come. Rubaga Sedana, Papa, or Cassun Sumun, some of the bamboo home come. Ning I idea a here. Now, I am an Okasemi as a foyer God's revelation ministry. No, Media Nipadi Nimin, I say, Prophet Eric Akusenchi. Na nipa ni misu se emma nyina president na sabe won se metena ha kita ahaban ne din na nyina enim ye abrototo dua Aladi dua ebi friend kanadua ebi su di ede ye banda na won se ababi wo so na aba no ebi adrai na mama ko fa de abetena sene ye obi wo wo ne de asram aye ne ba utimi ne de asram aye ne ba eno di for matter say me kire ne free of charge me kire abrototo dua Aladin dua we no ye de ye diesel o man bi su de ye diesel na em se me kan ho adwiru say asram ye de aye me ba ne tiba ye kitikiti na say kese na ne tiba ye konton insu ginam play twem no person hwe a bo se oda fam se team play twem no person pejani no hwe play ni osura ai otimi bo fam ti se na play na kasa na fisura beto fam anything odi for me person me boa na hwe na koso hwe attention tv na subscribe attention tv na di attention tv nyama pa ye de bachi so ada se enye fie didi atemu e fie ye kire nyama pa wo mu etimi pacho ti Niame can say, Mary Queen University, or of whom Mary Queen, which are Queen University, when I'm in Yoka, Oba, a brinna bibia or Tarmachi. Maybe you fake, maybe presume you the whole wide world. The Takashi so Nami Makoemako, Dakro, but I said, my many Baba Transina, on what the testimony about his husband, then he give to the world, then people must see what is happening. So what I say. Abroto to ekitami eye asram eduru in spiritually and physically. The nature has given to us. We say obi hwe me ne ba ye asram aye no de na chinsa akwala na ekitikiti ni tie akasi. Ne ni nyina akodudum. Wani kura nje ne ho so bekita no. Odofo ni patrimony. Ne pacho tie me. Sad ahabai kitami ubeze di for me den na metimi enkrade enhyada ni bibre beto obi efie nche na yakofa bi kwada zo kwakurasi obenya obi se odi for minyano wakeka nsem ni nyina ntente mempre ho trase koso ahwe attention tv odi asramaduro na ba akwada ni tinu sabe bo se na pempem ni tu bum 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 ne hwenu hwendro ne sane sa Eba choti Pablo to ta ban no ne nkomu betebete no ene brody apim na wadwa nwira no enwira na wadwa no because ye de brody na ye gbese akwara na adwadwa itika gren Eba choti yam dwa brody wa koto fresh wa memfo bi de na afai dwa hata Manu nati abrotota abai. Abane wumuno nini. So, opa aba wo ya, ubonse bibi wo mfita. Thank you. Ene ni kombe tabete no. Me pa cho kane nyina bom na yam mane mfi. Afi apaya ye share butter. Me pa cho me mo bi nji usika ndiu. Paya ye share butter. Ye share butter no fafra. Afa kwala ni tina nsuo gina mu no tita na pempem. Fa bisran. Anajo anapa awia anwumre me pacho asram yare se betu afan se be fan fa unhu bi sa akwara no so ye obi ho a ye de ye na ne ma me de fa nufum ya wo ne kitikiti no nti nufunso no mia na ye yellow eni che se de asram ayew me pacho mempere ho mempere ho fa nufuo no ne komu betebete no na fe fa aba no
na fa ya ya ye shire ne akese no nya ketekete na mamudi no na fa fra uwi afasra unufu no me pacho mamfra mamfa nufu no mensa amfa brezi anyire nufu no taten wori ye na pa wi anwumere na pa wi anwumere me pacho nufu nsu na aya yellow mu nufu nsu na aya yellow no me pacho ni nyina be chenji enu na kwa akole ma na asai nani na asai nani boza kwada ni su na o maame na hu dwan matombo ase na me kyerɛkyerɛ asam yare o mudi brani etimi ya akwala na ne nsa ne nyina asai na yesebsebe aye ne nsa na ye style bi basa orofo e ba chotime ti abano ne nyini no na fa fra kurubu na fa tunsu na fa dwara kwala no me pa chaw obi ntimi mfa asra mo ne nsa be yini bi obi ntimi mfa asra mo e be yini bi ala de dua won e ma de din nsamo na hanya na me kire sansa mo ne na ma de didi no na watie ne wafa na de akodi sansa mo me nkire me nkire za de no what I say me nkire hwade aba hu ya obekas odifo me wo ye funu yare enko manoma duru enko etimi ba na wi fam anwea ebi se ye henia ebi se ye odaye ebi se ye koto daye me wajoti aban ni komu posa na yi nsu ni firim na fa nsu ni france fu na pa yok ko hwam yok no fa gum na num fra na no ma na pa wi anwumere sa ye fo yare ni bi firi so once wo adwuru odifo pe na benya we firi nsam me kire free of charge me si me di ni the prophet Eric Akwesentwi me da sa for God's Revelation Ministry ye wa Black Makapi William Street who free Pentacle Junction abo no kakra bo si somebody William Street me was ale ni so a brother empire kwa shiada aya sorry ebia me ke wunya Aladi nduani bi obi fiere me ko fa obi fiere me ko fa ya fo ya ne ba ko ma ho ade abao ebe ko ma ho abao aba bi e friend tete eno na abako ba bi asofo rete a no de ahya na etwu tim kuru ebra no hye utim na de oyi wo ye pani a wo de yam wo yama na fia fa besi fa kan na fa to apem bia wo tipaye na dam na haba ne hye wasum tete ne hye wasum ebetwu hwini mu hwindro ma na begu boso te sene a ye de machine bi esi utirim ne ya twe hwindro e ba cho tie me odifo Akwesentwi pe na benya we na wonya wo ba bia ya me kan se osu tumi ne osu ahoden onyame de amame nature ho nimide onyame de amame nature ho fa ho de onyame de amame rafo tie me wa wo se mapa aba ne bi abawi wa wo se obi tumi da ba te awra hosam sazo ho adwuru wei abrotota aba we sidi wei ene banchi ahaban ni komu betebete no me pacho sie to sunsum sa hwendrom ne de ma wa ho nhwam nkoroma yam wei mane fini banchi aban na so ni gu atre so yemfa nsom onapa awia anwumre anana nansa sa dedewi etubetwa sa dedewi etubede eniti na akofa wona oyire dampa so na ne buofu no abeda fom okofa obaba uhwam nkoro no ba ne buofu no agya ho noko me pato tie me unya sa nimdiye ne nyansa we ba bia se Attention TV subscribe channel no na di machi na hwe na moa odifo me ho ye me yakakra me nyamare yakakra me nya attack kakra me nya attack kakra meka say malaria no me nya attack kakra nti na won teme nka no but onyame adom masa me ho yare ma sorry
obi a ne nanse ataatai ne nanse ataatai wo do nsa si ho a na tum wo do nsa si ho a na tum ɔse me omogya broso me ba jo ti abrotota ba na yam na fa nsu ne framak wo de pe wa nya maka kube nsu na nom just glass anapa na nom anwumre me pa cho ni nyina betwetwe na ho atɔ umpe we na pede onyame ne yeboafo onyame ne yedimafo sabri mediane prophet rekwakosi antwi hwe scream na se ene etwegu ho me na ma frame me ka sunsum sam frame ma onyame sunsum enye dia hwade o be ma bi wo ha hwe umia wo be ma hwade na nsu fitaa bi frem ba me pa cho me nka ho asem ade eho ne deep nti wo de fanoma na frame na me nkyerɛw na ade abrototo ebeye wo ye wia me pa cho na hwe se obenya ti se obe ma so de a oni oba na akora na no fi nsu fitaa frame no nyame ebapa me so ableso onyame hyiraw no nya wo kase subscribe channel no na yintumi fa nyuma pamrɛw medase bye bye